Yura no kwa madwe. Yeja. Aponim ye boko de. Nyame adomeye. Ye de nyame ase papa. Eno otimi wura haban mu. Ene de yanko babia. Manko babia. Se sunsuo ne toton kakran. Ebrese na toto se eboa wo hu. Eboa pa. Eboa ema wo mu dua atosode no. Okay. Wo mu so mpese mu dua brokan. Okay. Brokan na. No. Ne kase pan krampo eyema wo mu a wo mu dua bayre. Bayre santum no mu ne ade no. Udua ne ntem a ehia sanso we a ena bontem ema mautumi yi yase yi ne mpo no. Okay. Ebebu June July mu ho no. Bayre mpo no na ye ebo bebrade ye yiyi wo ho. Yo. Mamenko Yewura Charles aje ho na mema minua be man so akwaba. Wura maju Yeja. Na aponim ye boko de. Nyame adum. Ye ho ye. Ya da nyame ase. Ena wura mefu nim. Na mekoye family meeting je de. Wantumi Sabri unu. Bukusha mi. Okay. Ya beba ho. Na ya bebo ehun komo. Esan se abene de ehun wonfaso pi. Na ya hwe ohawa hodo ne emfaso de ya makuafo a wo mo ye emme no wo mo enamu ene de omunya edi frimu. Na wotwemienu esende abusia yenkaka ye ho kakra. Yese emra ne de di kan no ene se asase a yedua ye no baye no ewo so no. Ensesa afia beba no yese dua de kro na ewo so. Ewo se ye pe masase foforo na yedua ye no baye no ewo so. Eno achikura asase na yedua no baye no wo so no. Anwea ewo so no. Sei ene yefa ekura no. Ni nyina Yewura anokwa ekire yen. Ena afin so no o ma yehumye brano no e wo se yesra yemfu no na yehu se anyebia yade no ebi wom anase ebi nim se de o di akwada ko school brano okokosra no se de o wo ho a o mehu me maame ache mehu me papa che me wofa mehu na che enti me kwanum akosra no sa na kura yote enti brano no ye no baye yedua no o si okofu anim na yehwe ebia se kokko anan krampa mpa baso ni yetwitwa anase yetwitwa kokko anim na mframa tumi afam eno no eye emra ne bi megidi se mebo miense yiso no wadwen akode yesu aye na watwe mienu a etwa mu yi Yewura no kwa wo ha idie Yewura anano ada no odi yefa mu na yeye ne se ene yebewie emra no eye Mose mra wode ma yen ebata yekua yo ho no ene yebewie yefri baako ede beduru edu yes ye to so fidu baako no akopem dunsia na ye de awie ne yes enti abuso yi wasum ne tie mra ne bi we ye Mose mra wode ama yen se yemfanye kua we ni yekua yo ede utie na odi so a ubedi wasase no eso ne pa no ache amen stand up kwame samu akwa babium yeja enti de to sudu baako no ebe ye de yin sanitation se ubedi afunu mu ni se de yekodo na ye de wura no guso enim se no anu no kwan be ne ye befa so a ye bedi yafunu mu ni se ye di afunu mu ni no ene se wo do mfuye no afri aduade na wodua no okay na mfuye na akasa no so na wado ewo afom ho no anso no obekra ne yi kra ne yi ne se ebia odi ebi be much odi bi begugu enoba na wodua na se ope esi yese ewia ebo no etwe asase no mu nsuo no eti mfuye no ensese obuabua ni na no egu faako okay na odi eja atum se mfuye na wado asase na ni no o san so ode pete asase na ni pepepe okay sene be awia no ba enka
asase no direct entina ya futu sem se odo a ewura na wado na no odi begu enobaye nase yes odi begu enobaye nase anase odi beboaboa na nase no okay na ma ewia no ba antwe nso ni na free asase no mu okay na fenso na ansa ne yebekọ de etoso no entina womo a womo do omafuo na womo prasie nyina enye abusia tie ni yio o prasie na nrua no eno na bepro asanso de enuane nro asakwa asase mu na prefi asase no so enuane nro be na no ba na sisu no benya we yasimbisa se wo bas asene so nyina na wo praso fita ase afred e miginamu a mehu tuo ho ase efe pa o se onobaye se asase no ene nobaye ni nyina yeda se wawaye ni edi a kire yen edi ebiemu nso ne yensa anye na edi obiemu nso a se ye ne se ohwe se aduaba bi ho a wadua wafu no mu na yare aka no anase mbo a wosu pii na ntumi anya ho hwe ya se sa aduade ekono utufi afu no mu na ne aka no enya omo ahoden ede so aba pa enyi so aba pa ema entina eha no se yadua aburo anase ebia ntorewa ninyi mu no emo abaso anase yade bi atiasimu a afutu sem ne se yentwa ntwene yes so hwe na ntumi enya duru ankuntia so anase yare anambo akono so no eyembo a won betumi adoro afombo no asɛ ade a sɛ we fie fonum na ne aka no ho tɔwom sɛ jiro no graso nsa ba ko a wa twatwene yes enti sɛ dobae we na beha abusua na amadua ni nyina de a ɛna sɛ betwatwene sɛ wo yin fie fonum na nka na aka no enya kwanyi ɛso abapa okay ɛma okay na ne du ho be nso aduro a obe use sɛ yare aba fonum anasa emoa aba fonum no so pese uyusu aduro so a se aduro a eye adekono na duro a de kan ebeyi yare kwana asem akọ na fiefo num ofa dodo a se ofa na ye fa na dosage okay no ofa na fe afidie ko a se ye motobru anase kafkafo knapsack machine knapsack machine no uhu nia esese ode kutia yare anase akọ no adura yade kwapete no bae no so no e wo sese ne tie bua so no yese ye mumienu a e wo se ye di so pepepe ense so ma broso e se broso a sade kono e yade a yedi no fresh a wo mo bedi no o de yare enrubone ebe mo yare enti na se krayo ne ho mra no eno ana elidi yen emiyehu se kwayo ide ya yo hu se ye kọ afuo ni bi mu a ye behwe na obi wo de nkamfo asi ho se de ye be ye omanfo duo mbi hu se o afuo na ye fe eno neoma ye tete sa enti eno no firi ho a edi ebium na sese ye hwe eno firi ho a na ye so hwe ne se we no sa jumadi a ane ade a yesua we no yesua se yemfa enuro pii enko ye fom okay eti ansana yare ene embo abeba fom cry bia oba wadwe se oba beto aduro no no wabisa se so eha bamba bi ewo ho a ye betumi ye di akon etia saa yare we anase mbo we okay se wanye bia ansana wahwehwe aduro achi kwan ewo store entina ewo se yamayani ekono bae ne ho yes yebo ho ban yie said ye be ya emoa ene yado ye bia entinsim yes okay cause atisima ye de nim se okoto agrochemical was so ade ye wafuna quick service but now ukumu bi so wo baby okay enti se utumi eyimfuye no fiafonum yare abam yare we de ebesa afoyi na no watu afim emwa we eba afonum no wasi o ma no kwan a so e ma wo yusu adropi e wo afonum enti na ese nuru ahodo a
ye use na wose ye minimize na yete so say yete so kwa okay abusia obi wo ho a ne kua yo a woyo no dakro wa maduro ba kokra ne ho nto no yeah wodi nuro nko a eba no ba ya wodi nuro bi pete so eba no nwura nso omfa ne nsa yi no wodi nuro ena be pete nwura yi so bibia obeye bia wo fom wo no wodi aduro na eye Professor Anokwa mia na me dia ma no because eba ne nimdie e wo kwadwani mu a opani na adwene mu do ena dwumadi a wodi nso no ogomu humu ne ntiase enu nti ena don ne bremu yede ne ba wa fiafie mu yede ne ba olori mu bia ya wo bia utie yen sede be ya onso sa futu sem ne nkyerɛkyerɛ yi wobesua bibi ade afiri mu